entomrem we a judge na watimi anya botre akọ support sankwasiafo we na ene de wo bekire asante mayase na memenya santini but adia oye no eya na ahometi to the stand say hwe papa no minim se do mamai eni ohibia obetimedi akunya because of say odisika tompanifo no na de ya na ho ne say o cancel na mpanifo a omoti fi krabro no so ejegina che de yo arentia because obie na no a onye skenidi Dormaahene when ye fi wako school unimnimdie uwonimdie pa school book munimdie uwo bi papa ansa na wosan ye ohimpon kese titiriu emma so enye ye wo ye no ugu hu fin kura na ugu Dormaahene enimu ase na enhyiran kana na hema se ohema no so be kire se wonimdi hwe da bia me ka kire se bema kwasia na wonta ntie ne yerasem bema kwasia ana wontie ne yere futu emma nwom sa no omu wadwen bia se wutie a hwe ohema ne kasa obekae tie ne ye Helena, God bless you too. Tie ohema ne kasa a obekae ne tie oba ne bema ne kasa okae hu se difference wom hu se ye wonyansani ani wonyansani ti se oba we so de wachi na okasa no amfa wo ye kwasia obeda ne kwasia nso ntina tembia so wahwa oyere woni ne fa dwembo mu a nye mu nyina na nso 98% no ya ne timi boa se won kwa ta take decision a ekogu ani mu ase wo baabi ebi na ohene ye no wo ye na je so ye the most powerful enti okugu no ho okupega na ho a apega na ho a anu ohema na gu na ni mu ase so zuro ana obi no de ba sante hen so ana sante hen eminya santini na ya santini a Captain Smart be ye so uhu dem be ye no na asantefo mahu se mu ye hufuo me na me ka kire mo mama otumfo mi hu ni bi for the first time amahu se ni buofu kinu kwa so tumfo ne bobo ntin be kasa mo kasa kasantefo mo kasa ke no action mo kasa bro drum num sa mo ntimi nye action bia enka Dormaahene ya de obeye kamoni ni pese ka mo sori giransa na afenzen enso mo beye se ya na mo won twetwede ehu nko a mo kasa kwa mama hede Dormaahene e true asantefo left and right na David ti social media e true asantefo left and right ama papa yeso dia hometie abeka de sese woka minyen masantefo mumma kwan ma yemfa mo man hene enimu nya fom sa asante hen wonyin paketwa mumma kwan yes mumma kwan da na papa no say Dormaahene no waye na dwen se NDC unum se after say MPP freeze no NDC bakunya so a ope attorney general se mu de munimu a anase chief of defense ope ayi ono beda ajaje phone na de way na won agenda wo enti waye na dwen se wo de something ebe atwapia no obegu nanimu ase aka osi baby obegina bi obegu nanimu ase se man kasa na man sore na san kwasiafo we na ode ne ho akobọ wo no sa David no ene sa we firimane ne nkrofo na o maka wo bom so mbegu asantefo mu ase no se man nya careful a ommema asante amamre mani munyam bibu mu bibia ebe to fom manipa asoso sen entatia obi destroy mu bibia interesantefo amu tie mi mun sore na mun kasa mun sore na base count no a o hyase no mu design kwasase mu nna no o mu na wie ho eba
na ye no an sen na amen na utimi ketse the whole Asante kingdom ne say omu ye twitweja ene mamu nso what enso eno atwam ohin bibia zo nye sase wesu a opese ubekire nase ene first na nkane no ene nam kan na de basabasa eba no ohin bi obebia nso o kire nyonko ohin ase no ede ntokwa na eba wona wo so ye hwan ya enkire nyonko ohin ase da but opese o kire se o ye powerful nti wo bekire sante ase na moti ho na mo hwe no na mba ana mo be isi ya obia kan not mu se fom asantefo mahinie no enya hinie da fom mintimi mfiri me die mmam ekuma but mon sori se munna mon kosa mon kokuntokwa da bi ye mpane sa na mu se munna mo sori na mu bie ma no se mo kasa tia omo a ana mo so mo kensema afa no ho a obeka me down otumfo kasa ba ko so kasa bi nan kenye otumfo na so obekasa ti mesere mo se Dormaahene de wo dibia wo mu no se wo de wo se NDC na ba odam ntu de NDC nti wo beku nipa kura na emfa wo ho a eye ye wo NDC ye nantunye one political party support to criticize aban no anywhere opebia obetuma criticize no but what koduru ba bia afedi ase de wo gu hu fi se nya haban ni bi na wonom de a ene na de meka se e bi na problem wo ho yeah ajimi foni bi na aba no ajimi foni bi na aba se me ka kire wo se de wo be ye bia wo be nya kwase ba ko mo wa bejimi me ka kire wo tese ono no wono ba onya beduru sisi ana wonya tese oka president asem no na wani na tem no we tese we den we de wa bejimi gozo mu na eye musu no mban mesre mo abusuafo mo timi na santeman mon kasa Dormaahene se wo butie mi a se we ni bi na wo ya mesre se nana tai ani die kwa so wona na mensa da mensa yem na wakwa koduru level bi a ugu ahemfo ni mu ase ukọ achimma mu a ohin na woma the whole Ghana wona ni krom ye the neatness city ai wo Ghana no what na no kasa da won so na social media da but ko krom na ko hwe emodem bo a wo bo hwe nwuma wo bie menkrofo but yesi ahwene pa enkasa wo de bia de bechi bia as a judge mua na we na social media sabe na ade ho bonkwala ana no